woni Kristo akade na sɔre pani baba sɔre ya tete fa fo frɛ na ka se ye be ko ba bi tie nya kwan ko ba bi tie nya kwan wo what's mine ɔhwɛfo ucha wura te ya to ho ɛma ne ga na ne pa ne ba mu na yira wa frɛ wo so ɔhwɛfo nti so ma ebimu ta etinum no mo bi bienu no mo bi ba ko kututu fo kakira ni ma wanti be bi ni kura wo abɛdu no bi aka ho ɛna me tira so ne pɛ fo sɛ ne awurade bi ama wo so mu no fa bi mɛka no bi bi ni wa o sɛ awurade adwuma mu a ɔkɔ atiti obi bi ni wa ɔkɔ awurade adwuma mu a awurade tiri ne mu kyerɛ no sɛ wo do Kristo so bɛtɔ na ɔbɛyɛ nyama pa de ama wo na ɔbɛte n'anim ahwɛ wo na ɔbɛbie ne han ɛde ato wo so wanka amen na ɔka sɛ dɛn ɛntoasoɔ no ɔsɛ nanso ɔsɛ nkafoɔ ni hɔ a ɛbɛyɛ dɛn na wobɛteɛ asɔre pani ɛsɛ ɔka nyame asɛm ɔse yɛnyɛ yie nti yie ne sɛ yɛnkɔ a ɛnyɛ yie no bɛkɔ na emu hu sɛ yɛpɛgya funu no kɔhyɛ fam a wɔwie w'adwuma ɛtwa sɛ wotu mirika na san bɛ wɔkyi bɛhwɛ wo wura n'adwuma no ɛtwa sɛ wo san wɔkyi o bɛhwɛ wo wura n'adwuma no but yɛdeɛ ne sɛ yɛntimi nhwɛ yɛ wura n'adwuma no enti abere biara yɛsie funu no mpo wotwɛn kwasi ada aduane ɔma nnuane wadi last one na aba na abɛyare wonya any spiritual process attack a ɛhɔ na wobɛsi awurade hu me mmɔbɔ yie no wawen wo se yɛbɛkɔ no ada hɔ papa wedeɛ minisika wo woyɛ asɔre pani na wodi saa nsamfo no na sɛ woda hospital a mea mɛba bɛtwa sika ma doctor no sɛ papa mesrɛ wo kunu na memfa no yɛ example mfa no nyɛ yie hallelujah bonsema Kristo yama na Kristo di ama ye no ye ni nso yama na Kristo di ama ye no ma ye ni ye den me kwa ko hu doctor no aka chense doctor akwa we kunu because until ni awo ye nyame na se because nunti iba bebre pe na bra boss enso oni ma obi an pe na bra boss o be muso america e record america sa fenjo Kristo na record ye bra aduane ye dia e poison ye die wa ho de nye nso kɔ ne anua ndomi wa yie na se wudi wa ho de nye nso kɔ yɛyɛ sɔkye wudi awurade mɛbɔ yɛ daa amen ɔmɛbɔ yɛ daa amen mɛsi ɔmɛbɔ yɛ daa amen kama me verse 15 ɔsɛ nanso sɛ ɛbɛyɛ dɛn na ɔbɛka asɛm ɛbɛyɛ dɛn na ɔbɛka asɛm sɛdeɛ wakyerɛ sɛ sɛdeɛ nipa ho nsɛm hwɛ na ka sɛ wokɔ ayɛ amemfa banku hwɛ nim ka kyerɛ ne mfɛre no mesi hwɛ n'anim ka kyerɛ no mfɛre no ka kyerɛ sɛ me nua wokɔ amemfa banku na nyɛ kwan bra asɔre
Yentie Awurade Kristo ase. Menkasa menkwa yi. Na mo ye no kwa aya twa so. Nipa hye fam awi aduane nti watimi atena kurom ho, ensan nti watimi atena kurom ho. Me aye me na wu ya ye kwa yi mi ame hu yi. Ebi kura nya ya nkakuro no mfiri mu. Ana ne ya me baby ko ho. Ko fa de ebrem ko se sofo. In fact, village where the pa then na ma where there was a petition no e correct. Tiao was a what petition no papa me kanu kura che what petition e correct. Aka wedi me pesa be kwatena ho. Hallelujah. Was a what petition nko eti o okotene kura na se. Anapei Israel Yankopon ahoɔden ne nani onyam no enye wo fɛ enka sɛ me nkyerɛ wo sɛ wama wakwanya na wabɔ ho ban. Anapei me de Israel bambɔfoɔ no anu onyam no ɛde ma wo sɛ sɛnea wiase kɔ no sɛ wanhwehwɛ Kristo a wakwan bɛgyira wo. Anapei Hebrew chapter 6 verse 12. Hebrew 6:12. Yehwehwɛ Kristo na hindie no na nkwagye no nso apa. Ensa na okodum oyi aso de bi bae onum wieye nti esokopɛ won amoto manche nti won amoto banche no brode nyina nkwa asore oti aso de won friend wo wa emfa simu aso de mam sore bra na sofre nya bibi na o ka kire musika na opagye okoton banche no brode no amomo kako se so de bi adodo bae o de Guinness dodo bae o de whiskey dodo bae edabi ba edabi bo edabi po hwehwɛ Kristo ahindie no ho kwan ene manche no brode ewani onyam na Yakobon to so last 2 years wan to so aburo nyina sɛye anka yɛhwɛ wo mpo ne yɛmfansesa yɛkase na Akufo Addo aban na enye ntina onyame ama nsu antɔ ɔsiso ni papa di ɔman so a ɔman na nichi na nipa bɔnefo di ɔman so a ɔman ni hia peni enye Akufo Addo wo a wo sumo no onipa bɔne ɛsin tɛfrɛ anape bibu wakoma na hya asese efi neko me masofo ntwefo emfrɛ mi biem enkasa brasori na momi ankasa ene de me vow say me di me hu si wo konkonu mu ene ga na asofo nyina ye criminals they are thieves amu ya shawo na me kan esi misru kasofo ba ko nyina so dem say montafre emasi o montafre papa pani mu adi sofo no we ko nyina ka kyese presby sofo pani dan so man o se den na wo ma na se amontumi ntafre ma wo ukona ho sent ho a ko huru sebi uba na huru to kwan no ho no betafre ma woni agi ama ne ntafre ma wo. What a shame. Ntini pa no ko yase enye ne ebisa sofo ne se and a man infect be our sit there be we infection be anim madisua mashia nyanya me na afra no we demon madisua mashia nyina me hu ba bi enche se mentafre obase na sofo pani ye papa mo akwata so begina se montafre mo na odidi wi a montafre chansim me catch me ma wa nyina me kotafre obase huhum be perform oba ti se bosom opimoja I just about who fo who ye fo who ti and now about them no back be ma ka fro wase about who say who so black ko ho umi mu a wuni ensi o enkoye bi da me oba bu ni sa me ma ne nya aduane ma me ifio ye nua aduane wo ho ntimi na me chesi abontene na makwa fa bia ba ma nua aduane na matobi na me diaba
ɛkɔ ni amema nkwa na yɛ aduane wɔ India ɔpɛ bi anya aduane wɔ hɔ Ghana hwiatra kɔsi buroni etafia sabi uyi brufim uyi pono na sɔfo abɛgyina so aka sɛ may the peace of the Lord be with me wabɛka sɛ montafere mama no president sɔfo panin ɛnɛ deɛ baasere baabi awie no no na nso na yɛde wakɔhwɛ social media mi wura ɛnɛ deɛ mam head no wɔsɔ ne tim kabom wabrɛ bɛma no ase sika de sika bi ma ne nsɛm da ama no mi aba bɛma no so ano ɔde asɔfo Ghana yɛka korɛ ɛhwɛ ma no yɛka nkyerɛ no korɛ ɛsɛ fata mebɛ bie ni wɔ bɛma bie ni wɔ bɛyɛ bi na mɛtena ne nyame bɛtwa kyerɛ me mɛyi wa fi asɔre nim hallelujah amen amen inshallah mo fa se mo inshallah e ko ye bi da me se wo ye bi amedai ne nyame yi kyerem ko ma bo wa fi asɔre nim eye den na akɔta fere oba ase na wa ye den na nyame ahyira wo. May the peace of the Lord be with us. As sacrament they see hey na so for me the manual boba ase ebedin o asemme na me ka kire enne asofo a ne ye bu omo ya ki omo die no omo ene bo na sada no hwe presby so dem ho ada so mafo no na sofo na woni ate pa Valentine Day no na ni ate aside na ewo ha yentumi ntafere wow ni ehia so ba ohoro to kwan no na wani mu kwan no no wa ohoro se turumu no na otafere no wani ba ti amane ntafere ma wo ei achiwade apoman yentumi nka moja hwiegu no ho na moja hwiegu no ya po hu de wura wie enti won ba bia wiase ne kɔ enne ba mani pa wututuo enne ba ma owu asɔre enso ye wura so owu sɔre to me no Repem se subonti tiao niawo nubenya po you are the vine of yard of God. You kill your destiny with the under of woman. Tafere. A man could himself would put inside near fear chili bano a channel a bomb. Now what could yes had me sit here? Why you be a Ghana suffer and perform cussing in our Chinese society or courtism. Ghana ya wasori wa ha ye babo wasu e di moja ne bo wasu with the face of you see they are sorry but ye di moja preko moja ne babo wasu ye di preko moja esubo no hwade won se youth no esesa every side into won ba beka montafre hwini ho na obi ti se papa mo akwata aka se montafre a o hwa montafre obi ti say presbyterian ye bu omo ye fere omo ye hu asofo no kura ye kosom omo no o se tafere a won ko tafere omo se samo shebre to another kingdom wo ye masore ba ba ma wa ha na ba wa ha na se ukunu won fa ni ti mehye won ntem na me yi adwuma na me hu a ade a mehye wo no en ko tafere ba ho ayen kwasi asem asofo ni negotiate asori man de koba bi foforo onwa ye wiase ahopefo
asɔfoɔ ne mmara mɛkyerɛ sɛ ya papa mo kɔta mɛkyerɛ presby sɔfo no nso ɔpreachi no mɛkyerɛ anka msia no mmanya hɔ anka mode to so ma mohwɛ Valentine Day no ɛni kwan sɛ ɔbaa ne bɛma kɔda nyame ni hɔ ɔboa nyame wɔ hɔ nsu ne firi bɛma no ho kɔ ɔbaa no ho no onyame na hyehyɛeɛ nti yɛnya saa kolo mentality na tafere ma ɔbaa awurade hu ne mmɔbɔ daa me se wo yɛ asɔre ba na akɔ tafere ɔbaa se ana ɔbaa ma wo kunu tafere wase na me hu a meyi wo fi asɔre yi mu so far as so far as a sacrament is here the powerful sacrament wa ha wo tumi kɔ tafere ɔbaa se Nehemiah Anglican Church is powerful, no. Nehemiah Anglican Church is very powerful, no. Not sit here now. They say, "I suffer crack, young got afraid." How dare you? Who got afraid of us when you are just off worker? Oh, when you are demonic. What when you are there?